Kumawood TV aba Amansane yena yedim Kumawood TV aba Amansane winnano baby Kumawood TV Amansane yena yedim Kumawood TV aba Amansane yena yedim Kumawood TV aba Amansane winnano baby Kumawood TV Amansane yena yedim Kumawood TV aba Amansane yena yedim Kumawood TV aba Amansane winnano baby Kumawood TV Amansane yena yedim Kumawood TV aba Amansane yena yedim Kumawood TV aba Amansane winnano baby Kumawood TV Amansane yena yedim Kumawood TV aba ya damu nyina se mo a dan nyina mo hwe yen ewo Kumawood TV eso nyame enhyira mo nyina obo ade anya obi akese ya damu ase bebre ewo mo mpa ibo ene etitae a dan nyina mo tae echi na mo mpa aba ekoyio ankoyio mo tae echi nyame enhyira mo obo ade anya obi akese ya da Awurade ase na meka so oni guso ohwe Kumawood TV afidi kase yi aha eya the spiritual house seat Kumawood na nkura bata ba ko a yesua de wo so ntida ne da nyina me fra no agoprama yesua so ade enti na sa agoprama ye ba besua de pa yi e ma na ha na se nka yesunsum sam na so ya dan kakra bi ya shift ne kakra enti ne ye de amamra e twa woto efisa kwasi adamanya ne ntia se kwasi ara kwasi de enti no se kwasi ara kwasi de dia ye kai ye man emma amoma hu se enkane no dia na emma ewia setimi ye da na se ye mamu ye de emma ne ema nyina na nka emu guma yen ye fa no fofore aduane ba ensuo to ewia bo kama bibia ya kama na efomotimi adwofom enai eye dan na fofie antoata ene aduare abamo enani ema nyina agensamo enkane na ka yare bi unity a o my Ghana na ka de ada na so na de yare unity a Ghana na yedi muntintimai ade entra yanya me no mo wo hen o munya adwuma ma ebi o ana akwa be so ye ne ayi mistake ana mo na ayi mistake ene ye ba ba hwem enti na assemtra da ho aye cultural practice ya dane bi atwi mu a amamre ene amane ade ani amamre na ade ani amane eno ne ye be empesempesemu ni ahwede ya tosini ewom ene de asase yeyo ya ayo mi a medi dwumade ho chia me medin Major Prophet Charles Opokudako me patcho from Major so na mo de sunsunfo nyina de ne me the great oracle nyame enhyira wiki wan hye da home edu ba bi asa na adwuma ne te okọ hinta kakra no asa yuti ene maba no ha de na mo ha ejina mo dendende ma me ntwa me ho na menye nkrato mra bedase Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tuminyarewa Na wa mama wadi ya suchai Usisi ya uya Bafana eba mischa Bonoria Sasa na maya ume Bafana eba mischa Handi dasi Sifalish munamre Habibi duro mujata Bafana eba kapso Unum kapsos na unum mischa Bafana eba mischa Open phone and num Wouldn't feed me no jai And what you'll be at me num Bafana eba kapso Na bubo biye Bafana eba mischa Bubo biye
Ubenya Bafa Mr. and the capsules or my mubia tonu pabia. Kai say, a drain young mamma for when you fear to me, a mapping for, and no bad time or money banner for. Bafan, would Jidiajo Nkwan. A dray Food and Drugs Authority. I shall my jet to say a year. Tell it a honey. I had it. Come up. Akata wine. Akata wine. That's say. I didn't say when I use you. Not a forklift the dada. And only a Juma made the bed Juma. Na me betri and then chance in each channel. I am a day. I said, oh, tell me in a job be a board and someone and your crowd. Or do we also find to create them fino in so to have a bonus shower? Chama boko dear. Me say, my pocket is down. A diamond international contractor. No boss on a mini buy. I was Charlie and so try a shower. Roof in Nanya. Papa, what that? GB1, yeah, say, rain, go away. Come again another day. Unsa na no, oba me ma IBR. We are okay. Aside IBR no, you were Aluzinc. Okay. And you was self lock. Na ni nyina wo de anyina nchen kakra. Say the abe bomus no kokra ne say you were embossed. Embossed. Thank and you. And also me to me the number embossed. There be we are safe. O the board dance so papa. Ensuo to awie bo apetampe. Utim yeah utim de tim. And more patches say me dine be said. Ye free bibi re-roofing. Sa re-roofing no. Obepo modern no ama inspectors e di kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de ball wo dan ne so. Esan say yen chance ne de bebo so ama ye pedimpa esan say yen ye wodimpa dada. He say calabe na mo de bobo man me dan na match. We ye chameleon onye chameleon en chen GB1. Nice one. Ye wo calabe bi. Me kamechiro. Yen ko me mfam mfam. Obehu GB1 Industries. Wa koma e ben custom barrier wo fenso kwan so. Kumawu TV aba Amansane yena yedimu Kumawu TV aba Amansane yena yedimu Sini papa bena upe biyashe Amansane winnano baby Kumawu TV Amansane yena yedimu Medamo nyina asibie o obo ade nhyira obia ene ya tenase yanya abade ne aba akrantia ne ma yebetwa akọ nyame enhyira o bie wasom ne tie abakosem anwensem amamre uwi anade amane no so atoso na aboa wo na meka o say text message ade di dwuma 0543 596070 0543 596070 when you text message line Shannon Suma me say so name ya test na fabra na de wo de bai na nkenkan emfama wo na bibia ntwa pen na nya fefefe Shannon Suma me say enche me bia me phone line no so atom ntem na de esase ye de ankane ne ye na boa yen ane ye gya ye no de ato ye abusuafo ye sua de e ya de a ye ankasa ye honamu ade ane ye sua me sabo me dibio Major Prophet Charles Opokuda, who from Major so. Susumfo nyina from the great oracle. Susum nyina hene, edase. Nana akwaba, a blue. Now I want to say, About that aroma. They say, I say, coronavirus in TNT and some. And they say, I bet you a bay say, aye. As if for about travel and Amazon family, Emra. They're not even 2 months about channel. Corona, Libya, can say, a holiday, and anyhow. That then young couple say, yes, so bad, yes, so we are mobile. Sadia way, me kana fidie so enye nyame bia na de baaye eye nipa ana de baaye da bi before mo me adwen nyini obia mfa no kotodwe mu fom ne nyina enso fro oba ade eduru ba bia you need to protect yourself eni kwa so jeja ho bia me ne yi mana kae o se de oye etuo no anya bone na me am di tu aduro no na me me ye bone de oye etu aduro so no oto obo nipa ekuno no ono momo anya bone o say protection na se me di tu aduro se aduro bi ho a ya tu a enku na se me di se aduro no bi na se me ye bone dia ene na ya asensebe ti bibi ba entra faako entra se nka se me dia na me ye wei na me ye wei fa no to nchen na su ya nyansa nyame enhira nana ene ye wuram asem tira da ho aye amamre ene amane obroni be kasa cultural practice ya kasa amamra ede ene amamre ena amane ede ene amane ubedi ka bodin
and then weekend na ma hwefo no matiefo no omo hu ni pakora me ne tie okay we do pani me da ase bio me sanso achia tiefo ne ahwefo na ase na masinkunya na mo he programming na me din ye frɛ me na wusu na me dia o me krata aso yo wusu nya me chemos and I want ID card is it is obi sande kakra bi a kefa bi a hono na ese wa na ese fa be da ase yankoi na ye kasa amamre ane amane a ya ade baako no ye ni bi mfiru ane emfa bi nso nka ho okay asa nipa wo hoyi asa wo a we nipa ene okra we free me neyi nipa no ne kra ana nipa no ne sunsun wo ya da ba bi anam bi osunsun so ka enam ho we ba ko free me neyi okay yankoi na ye e baako ye din okay ana baako ye ne ye edin ene ne ye okay ye ke ye de kapoto kasa ye be kasa baako ye now ana baako ye verb okay now and verb now the edin di ana verb no ye ade ayeye okay na amamre no eye edin no ye de to bibi so amamre na memu hu mi ni pesu ba bi a wo free be me free ti dia me ya bia sitie okay enti nipa la kura mbo sabi na me mfa sa me nipa emum a emum ne ye a wo ye ne nsa wo de be chia ene ne ye obeye no a kire se papa wei maami wei abofra wei ofiri ha anaso wei sei okay na ye di wura mu ko ba bi a ye kase amamre ene amane na yen no ye gi amamre di nanso ye ni amane ani ye gi amamre ni di ne mo amane ne de ye ni na ya to snipa almost 100%. Okay. I go to American say ade no mata de sheminie we ya atade de sesem de ye ne sa atade de ho ya kasa atade no mfanhye na se me fa atade de ahye no so abe asem eno ne asem no atade manne no ba so be fa ahye no eno so nya asem enti atade no ya amamre atade de amamre ya amamre so obi adware we so sha atade ye san wasi abon se be umodam atare na goyi sebe ya be fade ehye otiri na akoso owidie no eno ne amane no eno de mi jiri sa atare na go no ye hu sa atare ni yes ba se de be share redie ho no eno ye nini eno de ye nini se me gia me fa atare ya me sha bone nya me nini eno de ye me nhye eno de me nhye okay enti ye kan amamre ne amane na ni na ndam ba akope okay se de ba ya kan kasamu a anase ya kan amamre a sakani bia no ochia every say anti crocodiles akani bia achia ko ne benkum so na amamre no akani bia na watch bia nso kwa ebofri benkum na akonifa yes ba ya kanfo ne chia say ade entra se ye no ye twa ba na ye twa kodo a ye twa ko benkum ye ntwa nko sei na se ye asante amamre mo ba bia nipa nyina adwene koro ye adwen ko dabi nipa nyina adwene ko se ye de na sign na chi yes sana akanfo tie entina akanfo dangerous no akanfo ti mo sum yes ana akanfo nso ede omo nsa yemfa yensa wei endoto no basabasa yemfa nsa benkum yi endoto basabasa yemfa nya hwe ye ni fa no na ebibia because we ni ode ye ana we ni de kasade kire bibia ye amamre no okay enti akani bi ode nsa we be say no na ono no hu se onya akani na so oni pe be hunu no mo se broni bi wo ode nsa say say o se broni bi ni nsa mi na betime di ba akani nya sa ai wonya boni o ode benkum ni didi onya boni ai ono no so na amamre no okay ono so ena ma ne hu nipa su a oye okay enti say we akanfo enti say ye akan eniema ana say ye na secret be ne wo mu se nipa nyina se entwa mfiri benkum ko nifa na akanfo nko ade ye se mfa mfiri benkum ko nifa na mo ne be firi nifa ko benkum say ye akanfo no on say mi almost Ghana had ye more na you should say it more na because ye nsa we no na akra me hunu tribe a odene nsa benkum che obedu nti me no me akan ni nta me ka akanfo nko ano me nyanwuro obi die mu mo nti me ka akanfo sam na so mo ti ase because ye nsa we ahodi wo mu asini we me dem ye example a me nsa we na ahodi wo mu asini we na wonyi ni so ye ni fentra obi so ye benkum a ono so ne biem benkum na ahodi wo ba on se obi onifa na se bonkum obi enu ho hu ni se ni nsa we no
a week edan week. 1-1. Okay. And you different from the air can. By ya mamma ne de yen se one de bibia. Ya mamma ne de ye tu ye na krampa ye na ye tu ye dika tu ya ansa. Ansa ne de wi akọ. Ba bi nhye ne nso. Ya mamma no. Ya mamma ne si ye be wa ale ye we. Ya mamma. Ba ye na nka se nipa mu ye te no ye ji mamma ne di sa mamma ne da so. Amamra no wo. Yes. Name the word amane ne de ye biri se enye. Okay. What the culture must say? Amamra ne ye ade a ewo ho. Eye din a ye de atu so. Yeah. And amane ne ye ne ye. Ne ye. Okay, me won say camera ne sini so yi. Ya set camera no. Say me ba na betena se. Yes. Na me tena yie. Say de be ya camera ne betimi ahwe me. Me jintum say camera ne wo ho. Ba ya say me tena first camera me say da bi. Me tena first camera na enye yie say me ko tena nche. Yes. Na say ma fom mra ana ma fom kwai. Wa fom mra. Enti say me pese me ne mra no ko pepepe dia. Ba bia camera ne si no hono mo pepepe na say me so me yedai. Me tena. Yes. Say ba betimi ahwe me so ama ahwefo atimi yedai ahwe me. Enti amamra ene amane. Okay, me da ase. Na ye ko nkura mu a ye nkura so hwe. Enfada Ye ka school mu a. Ye ka school ma sema. Ye sua de. sanity. E amamra ye na ye sua de ye go school. School na amamra se obi amra school be sua de. Obi no wa ko school ene ne ya anya ne so hweda. Obi a ene na kupo do wa anya so ya ko nya sa position. Yes. Eno na mama hu se wo gina brem si eniwe. Ende ne yo amane. Se wo busua ya so. Okay. What I say? Ucha. Enti ye Christopher yi, me de ba Christopher mu kakra. Christopher ja amamre di. Ba nya amane ni. Amamra de ajibi. Nya amane ni. Obi aka sa amamra ntoto na se. Na say good. Ne amane ne wo mu ne de. Ere de na say good. Me ba Christopher ma say me kan yi. So wo baba na me wo mpese me wala wo baba. Uye sofo pani. Oba o se me ya amamre. Amamre ne say obi wo ho a obi uko obi ama ayimu a obeka se fene ntwie bra. Fa confirm fa nkokọ mba kan mu de beka se me mfa nsamra. Nsamra. Meyi oba ne trinsa. Okay. Ewo aware na se. Aware na se. Okay. Na me kan ma tiefu ahu na ahwefo ate. Ana se tiefu ahwe no ma sa tie ni se. Samo hoyi. Na se opaniu ka se me ntofo man funu. Si afun ni me hu mintimi mfa nkokoro mu nkotofo mama. Mama 100 million ana se 10,000 Ghana. 10 million se je akotofo. Sima tama. Yeah, what up? That's it. Indirect way no what up? Matama. Just press come into me nko edwom se me kofa. That's it. Se Christopher asofo no. Ase ensane etiase. Muna mo. Se me bejo ba ware o. Usi me sunsa. Na mena mi sika. Ensane de mempe. Na mo ma bo ensane din. Na so de ensane bebre me de da bi. Ya ensane sika. Ye sika. Na me fa nto bebi ntweme se ya. Sika na de na di sika na be. Ya de kotonsa. Ensane de na de ensane be. Ana Christopher ani ahwefo ani ataye ni etiase ye hu se. Ade na de ensane ye. Ye hu. Ano ansi aware kosa. Ano ansi eto na mo ko be bisa. Ana ma no me. Ano bebre ebe biase. Ani aware buo. Aware buo. Atiefo na ahwefo na se. Se aware do do sen. Ana ma woni Kristo mu e da so tiase. Asemo. What is it? Because at the end of the day, Oba, my many papa no, on my list. I want to turn many now, and sound do better. Say, I know my deal. Scared that soon no more come on. What you are? Name soon, someone say, well, yet touch your mind while you know, money and omonia, or don't crow ye, omonia, sikasam, a war, asumdue, ebemono, omonia, a quabasso, didn't in any. Without Mayor all four. Oba beje me betre ade. Bese for ansambra. Ansa no me Kristoni me hiansa. Pesika breme. Ya tra ase na ya bompaye. Ya fra Kristo sa ontra ware enum. Na se wo so se esanse amfansa na amu fomo no. Akwa ye twa.
ayɛ bɔne sunsum sɛm no amam na kristo no a mefrɛ no ɔnyɛ nipa ɔyɛ sunsum ɛnti mefrɛ kristo no anyɛ adwuma anaa bedase aba na me se onyame yɛ ahyase ɔsan so wɔ awieyɛ by elias no bibi no yɛ ne hwɛ bɔ ɔfa ko no sɛ wɔ ahyase a obi wɔ ahyase deɛ wɔ hu medro na utu mu adi ɛno korɛ so wɔ nya medro na utu mu adi wɔ nya mfimfini no a mfimfini na hia o pila na wɔ mfimfini hia obi ba wɔsi dɛm mo mo pila ana mo gya foundation no nka so ɔbɔ ase bi ɔbɔ jesse na wɔ soro mfimfini na hia hwɛ wogye di sɛ amammerɛ ɛna baeɛ okristo ni bia woyɛ sɔfo wo se amammerɛ na mebɛgyeɛ tumina me nsa yɛwɔ amammerɛ no hwan na de baeɛ sunsum bɛ na ɛtɛ amammerɛ n'akyi ɛni sɛ wonyi ne bia memmɔ din ɛne ɛfa wowɔ ɛde bra sɛ ɔba wɔ deɛ yɛne no hwee ne mu deɛ kakra da wɔ biara ama me simple sɛ wonya bɔ a din sɛ amammerɛ nko adeɛ a ɛyɛ sɛ wohu sɛ saa amammerɛ no ɔbɔ ne ho sunsum te akyirɛ o ɛyɛ asɛm o wɔbɔ di ne nkwa sunsum te akyirɛ o nana menim sɛ awareɛ wɔ hɔ yi ɛnyɛ nnɛ awaresɛm bible koraa ma ɛna awareɛ no wɔ hɔ yɛ nananom ɛbɛ wiase more than billion years ago no ɔmo ware wokɔ sunsum koraa yɛwɔ sunsum nso a ɔmo nso wareɛ obi bɛtumi abɛte me dabi a bɛ quotation master mo ka sɛ ahohom no nyinaa nso ɛware yɛ ne nipa bebree nti aseɛ sɛdeɛ onipa yɛ no saa na ɔmo nso so yɛ sɛ twerɛsɛm no sɛ onyankopɔn bɔ onipa wɔ ne suban ne nsa soɔ te sɛdeɛ mimi nipadua tie saa na onyame no nso yɛ dɛ na deɛ ɛmo ɔmo yɛ hu ɛsene yɛ ne sɛ ɔmo tumi transform ɛyɛ biribi yɛ bi ɔbɛtumi adane aboa ɔbɛtumi adane nipa ɔbɛtumi adane dua ɔbɛtumi adane wei ɛno ne difference wɔ mu bɛ sɛ ɔkɔ sunsum a ɔmo kora ɔmo yɛ nipa kyɛn yɛn so ɔmo hu yɛ ɔmo hu yɛ ɛni ehu o ɔmo hu yɛ paa ɔmo nso ware ayi ɔmo abusua bi sɛ nsuo bi da ha yɛsɛ nsuo ne kunu ne saa nsuo wɔ yi wɔn na ɛkɔhyɛ wɔn awareɛ eti sunsum ɔmo ware sunsum yɛwɔ sunsum wɔ hɔ a ebi a mɛnka nsɛ tanɔ ɛsuo tanɔ wɔ yi yɛsɛ tanɔ ne yere ne nsuo bi wɔ samrabɔ yɛfrɛ ne samre tanɔ ne yere ne samre obi a ɔyɛ mi firi asankragua bi anaasɛ mɛnka ne sɛ asanko wɔn nyinaa nim story amɛka yi tanɔ ne yere ne samre tanɔ nso wɔ mma wɔn nso wɔ yere deɛ ɛyɛ ɔyɛ saa na adeɛ ne tie na wɔanware ɔbɛɛ dɛ nyaba ɛkɔ abɛɛ so na ɔkɔ wɔn ti bi ɛwɔ yɛ ɛnti sunsum nyinaa wɔn nso pa mmaa ɔmo yɛ ɔmo adwuma sɛ yɛ adwuma yɛ sɛdeɛ ɛyɛ adwuma yɛ a ɛna yɛ nam gu nsa no nti nsa gu efiti o nti akristofo kasa amammerɛ ayi awale de to ɔsɛ nkɔ sɛ nkɔ sɛ nsa awale de to ɔsɛ na atena ase ɛwɔ kristo mu da ne sama ɛnka ne kiti awale ɛyɛ asɛm enipa de ɔsɛ na yɛde ɔmo akɔ ɔmo ti sɛ ɔmo bɛɛ tete no ɔpanin tete no ne yɛn mfa obi nkɔ ɔmo yɛn mfa obi nkɔ sukuu si yɛn nkɔ kyɛ no kwan ɔbɛfa so ɔde se kan ɛbɛtɔ ɔbaa yɛ ase wɔtwa yɛ ase ayi bɛɛ yɛ nkyerɛ saa deɛ wotumi wo ɛwɔ afuom yɛde ɔbaa ato wɔde aba so bɛbɛ ɔwo nso ɔmɛkyerɛ deɛ nyinaa ba ami ayɛ ho bibia mammerɛ no kamakama yɛde akora no aba fie asomdwue mu akora no nkɔgya yareɛ bi bibia nkɔsi ɛnɛ nso deɛ ɔbaa ku na wanya maybe 23 years wɔkɔ akɔwo a yɛsɛ yɛamfa sika nka no a ɛnyɛ yie ɛno ne adeɛ a mema sɔɔ dɛm mentɔrɛti saa nneɛma no mɛmɛ sɛ wonya bebie ma sɔɔ dɛm wonyi nsɛn a mɛsure sɛ wɔabɛwo because ɛntimi ma sɛ yɛde wobɛduru hospital yɛsɛ gye sɛ yɛde sika aka wo ebi nsi da ɛho ma sɛ mo ɛnyɛ nsi o ɛyɛ nokorɛ nso baabi a ɔwareɛ no hwɛ ne me ɛwɔ sɛ hyena ba mɛka wo asɛm hyena no a yɛgyina awale ase no yɛwɔ deɛ ɛsɛ sɛ ɛne yɛmfa hyena bo mu gu dɛm wowɔ fa wo maa mo papa woagye hyena bo mu gu dɛm ɔmo afa bi a mu fɔ yɛde no me ba awareɛ mu ebi wuo wotumi bɔ dam wotumi wɔ bi a ɔyare wotumi wɔ bi a mo kɔmpa wale kɔ ma mo de hyena bo no akɔgu dɛm ɛna sɛ nyame mfa saa ama abusua no mu na sɛ fie hɔ papa bi awu ana obi awu yɛpɛ snap ɛde akɔ asi akɔgu nsa ma yɛsie fu wowote nsa no a yɛde kɔ ase yɛmfa nyɛ wo ho adeɛ bɛmu nsa ma nanoma nhyira mmra no
ansa no ɛsɛ nkɛde gu ɛfam ɛwɔ awareɛ no ase no yɛamfa ngu hɔ na mmom yɛde akɔto mpaase obi wui ne yɛkɔ amusueɛ ne yɛkɔ akɔyɛ amammerɛ hɔ de a yɛsɛ ɔsrapo ne bi hyɛ mpaase ebi akɔmma no ne adwɔsɛ ɛwɔ awareɛ no yɛ na ɛsɛ nkɛde nsa no gu ɔma tumi ne som na nkɔmu gyina awareɛ no akyi ɛma awoɔ tumi ba sikasɛm tumi kɔ yie asomdue ba awareɛ no mu no yɛamfa ama tumi no te tumi no bɛtena hɔ yɛama no aduane ani okay yɛde saa nsa no ɛsɛ nkɛde ɛhyira awareɛ no so no ɛne yɛde kɔ amammerɛ wɔ asieɛ yɛde kɔma nsamanfoɔ yɛakyerɛ mu sɛ o nananom nipa so asi abɔ ne brɛ wie ɔne atiaspɔtɔ nkwanta wapae yɛ sɛ wɔba asam ado nti yɛde wei ebie kɔ mama no na sɛ wo no a ka wo no ɔyere ɛbɛware abɛwo mapa mo tiri adeɛ no ɛsɛ nkɛde mɛsunsum no yɛde akɔ akɔma nsamanfoɔ ɛnti nom yɛ aka wareɛ no awo ntimi ma sɛ ɔbaa ne nyinsɛn mpo a gye sɛ yɛde sika aka no ɛfiri sɛ tumi na ɛsɛ nkɛtɛ akyire no tumi no watwe no sikasɛm so ɛba saa wobɛkɔ kaa me wɔn mu ɔma wareɛ gu kɛseɛ paa ɛyɛ kristofoɔ ɛne goɔ wobɛnya nkramɔfoɔ mu a ebi a ɛyɛ 10% a nkramɔfoɔ bɛyɛ 0.5% ɛne ɔma wareɛ ɔmba bɛdi twam wɔ aban mu ɔmo di tae nana wɔn na bɛtumi akyerɛ ntɛm ahohom na ɔde ɔbɔ ade nyankopɔn de ma nipa no ama onyankopɔn sɛbisɛbi ɔnyɛ mistake o ɛwɔ ne bibia mu dabi onim nya ɔyɛ ɔman bi yɛ namam to yi wadwi sɛ ɔde ɔyɛ kristo na wadwi so zi nyankopɔn ɔne bɔ ɔne wiase ɔne nya ɔyɛ ɛyɛ asɛm o hwɛ because ɛbi kyerɛ yɛwɔ asɔre dɛ ɛnɛ kristofoɔ yɛ soma yesu yɛyɛ nipa hande ne ɛkɔ asɔre a nipa bɛsɛ mu bɛɛ tere pɛ ɛna pɛ nkwagyeɛ yɛne yɛkɔ asɔre nyinaa me na ɛmea yɛkɔgye ayaresa mekɔpɛ sika no abema adwuma mu me sika asɛm no nyɛ adwuma akwankyerɛ nti na ɛtwa pɛyin yɛmfiriti si yɛpɛ nkwagyeɛ na daakyerɛ nkwa bɛmini yɛbɛkɔ bɛ yɛbɛne aduafo ɛne ne yɛhwɛ o good seesei sɛ obi hwɛ me a na ɔtie a ɔntie sɛ yɛbɔ mpa yɛ sɛ mbɛsɛ mtu kwan kɔ abokyire dase tina me dimrika me cause of us mesi ho me kwa mana hye me nkom no akyere me kwan nyame adaroma me na bisa me kɔ okay me ka kyerɛ mu sɛ wonya du wo se pɛ ubedi omla so emre ho no ubedi so kokɔ so ba ko because e bo se sa obi aro ha no ka bo se da wa so dem zara tie me baba won pa ye nka se mi o e kama o won pa ye ba ko o me se so wa adwuma e bo se do wa adwuma ahmachi na ja ko adwuma adu kwasi ada ya sɛ ɔkɔtena sɛ ɔdɛm no ɛsɛ brɛ adwuma wɔ bɛrima a ka kyerɛ m sɛ meyɛ kristoni ɛtumi kurom kwasi ada duru a wɔasɔ dɛm ka bɛkunu yes enti nnɛ no ɛyɛ kristo ne africans o ɛna aborɔfo o ɛyɛ asɛm o buroni na ɔkyerɛ baabolo de brɛ yɛ no ɔno yɛ snap bae bible no ba na srafo no sɛ ɔno yɛ ne tuo bae sɛ momfa nkunkum ɔno ne som no yɛse yɛ deɛ yɛdeɛ no nyɛ ɛnyɛ ɛyɛ asɛm o baba abosi ɛmfa kaiser deɛ ma wan ɛma kaiser ɛmfa nyankopɔn deɛ ma wan ɛma nyankopɔn okay ɔnyɛ mfomsoɔ sɛ ɔde bɛbɛdua ha sei ɔbɛyɛ saa kala ɔsi ɛka baros abe adɛn na ɛyɛ deɛ ɛnhyia mmɔ dan aborɔfo no ɛno ne asɛm yi ɔdɔm sɛ ɔmo ho nipa tuntum yɛne ɛyɛ nyame dabi a mɛka saa asɛm wei sɛ yɛgye bible ne didi a bible no kyerɛ sɛ ɛmfitiaseɛ no that is Genesis 1:1 onyankopɔn bɔ so ne asase saa berɛ na nipa kɔkɔɔ ne hɔ dabi nipa kɔkɔɔ ama from Genesis chapter 1 ɛde bɛsi Genesis chapter 25 verse 24 ɔna buroni baeɛ enti ɛhwɛ sɛ bible no sɛ anɔpa ne anwummerɛ bi a na onyankopɔn si fam bɛsrɛ nipa Garden of Eden no ahemfa na ɛwɔ Ethiopia that is the land of Africa ti sɛ na onyankopɔn si asase so di a ɛne ɛmi sɛ continent bɛn na nyankopɔn no wɔsi soɔ ɛyɛ Africa continent okay Genesis chapter 3 no
ɛhɔ na no onyankopɔn ɛbɛsrɛ nipa saa berɛ no na Adam ɛne Eve ɛne na ɔhɔ na sɛ wɔn yɛ Africafoɔ deɛ ɛne na wɔn kuta nipadua tuntum yɛ a na wɔn ni kɔkɔɔ okay Adam ne Eve ɛbɛtena se nyɔm na ɛde kɔkɔɔ baeɛ ɛwɔ wura bi yɛfrɛ no Isaac wɔn na yere Rebecca ɛna de nipa kɔkɔɔ baeɛ saa berɛ ɛwɔ kɔkɔɔ no koraa ne yɛ nim adeɛ yɛfrɛ no kɔkɔɔ enti na ne ho ɔbɛyɛ hu to wɔn frɛ no Esau ne ho yɛ nwiinwii enti sɛ sɛ yɛaka nipa a nipa yɛ tuntum na nipa tuntum nso na kɔwɔ broni yes enti yɛbɛn na afei yɛne yɛ nan kekuta amammerɛ ne amaneɛ no adan ne ato yɛ deɛ na atwene sɛ broni mmom ɔno bɛ wiase nkyɛn no ɔno abɛhyɛ mmaradeɛ abɛhyɛ mmaradeɛ bɛ wiase ni na nso no yɛ abifo de nim nyansa na sɛ ewiase ahyɛseɛ efiri abibi yes civilization started from Africa yes that is Egypt yes university ba yɛ nhwɛmu amia ho sɛ bibini ɛna di kasi university broni kuromansa na university bɛkɔɔ no abibifo na kɔsi university the first university a ɛhyɛ aseɛ ɛwɔ Spain ɛyɛ nananom abibifo na kɔyɛ eti di enti na afɛ yɛtena sɛ ma aborɔfo bɛhyɛ mmara ma yɛ enti na mɛmɛdɔ dabi a mɛka sɛ mɛmɛnyɛ broni prophet bio mɛyɛ Africa prophet deɛ Moses bɛyɛ no ɛno bi na mɛ nso mɛyɛ dɛn otoa so ti sɛ deɛ Moses yɛ no na ɛbɔ ne deɛ ɛne mɛ nso mɛyɛ bɔne deɛ na Moses no ɔsom no sɛ no ɔsom bosom deɛ ɛne mɛ nso mɛsom bosom ɔtena mɛkyerɛ no mɛte aseɛ paa ɛbrɛ na wie do sɛ bibifo yɛsua yɛ amammerɛ ne amaneɛ ne yɛgye tom yɛhu sɛ no na som boɔ abifo no bi yɛ ankasa ne yɛ mehu sɛ yɛabɔn akɔ yɛabɔn ɔsɛ woka asɛ mi no woka asɛ bosom saa na wɔn ka no bɛda ase bosom no the word bosom no mente aseɛ so wobɛtumi akyerɛ m asɛ deɛ a because bosom yɛde kɔ English a ɛyɛ ne deɛ yi bosom wode kɔ English wɔn sɛ yɛ idol good na anyame nso wɔn sɛ no yɛ gods saa mo ka no yate kɔsi broni de ba no wɔyɛ capital G ɔsi ɛno na yɛ nyamekan ɛna ɔyɛ small g no ɔsi ɛno yɛ Africa for deɛ ɛno yɛ abosom ti capital G no ɔyɛ God ɛno yɛ nyame ɛna small God no ɛno yɛ abosom okay ɔde atrekew brona no yɛ no brona no a yɛdi no 24-25 no ade nti na yɛdie ubisa obi saa ɛno ne asɛm yi ade ɔmo sɛ you know celebration bi ɔmo celebrate first ala mo yi firi ɔmo ne Yesu Kristo deɛ de ɛhyɛ hɔ megidi na ɛwɔ hɔ nso good yɛsɛ bosom na metu din sɛ bosom yɛ nti asɛm ni twi mu yɛ kasa ade deɛ ɛyɛ bosom ade na som bo ma yɛ ɛsom bo na ebi na bi ma me na bi wɔ kukuo bi ɛno no ɔno no ɛyɛ kukuo na yɛ abia spokesman between ɔno ɛne na nkɔpɔ enti na obetuma na message na betuma du na nkɔpɔ hɔ a this is saa deɛ na me gu nsa me twa mo jagu so no ɔno betuma na nkɔpɔ akasa edi ade yɛ som bo ma me good yɛsɛ enye ho bio ɛnyɛ o Yesu Kristo aba okay Yesu Kristo aba sɛ Bible aba de ya ɛna Bible no so yɛ bosom because meyi mi sɛ kukuo na firi hɔ nam de saa de na bɛhyɛ hɔ Bible na bɛhyɛ hɔ ti sɛ metumi abɔ mpa ya je sɛ mekɔhwɛ book no good Yankopɔn so nti book kaish ɛno so ntim ɔmo bia so nti ɛno so ntim ɛni saa de ɛno so yɛ bosom sɛ tefo yɛ nneɛma ti nia ne sɛ nyɛ o ɛno so yɛ bosom because sɛ mutumi yi saa adeɛ na mo yɛ 24-25 ni firi hɔ no mo December ni firi hɔ saa som na mo som no mo yi firi hɔ de Yesu Kristo deɛ bɛhyɛ hɔ deɛ a yɛn so no yɛka sɛ abosom a ne yɛ adeɛ na som bo ma yɛ o adeɛ na you cherish most adeɛ na de akoma so nti wokɔ ho kura mpa a bibi bɛto tra kɔnfo bia kɔnfo mo kɔnfo mbo white kɔnfo hɔ de kɔnfo akɔnfo do asai ana wo bi kurom a wo afiri hɔ na asɔfo do asɛn asɔfo do asɛn so na wo bi kurom a asɔre na guo asɔfo asɔre bi gu na kɔnfo da so te ase adentia onyankopɔn kyerɛ bɔ ɔbɔ so ne asase bi owiase bia na te asɔfo bebebe sɔfo bi bɛsɛ bɔ ndi ɔsɔfo so kyabo som na bɔ ne din na da bida so so kyabo som de atem sɛ o kyabo som de a ɛne so kɔtɔ asase de no ankɔ hene hɔ because he bia so bosom ɛno no saa asɛm a wo kan me hu ne sɛ ɛyɛ title bi kɛkɛ on sɛ kyerɛ abosom me kyerɛ bosom na ɔfin su ɛda hɔ yi ɛno ane ɛde no ane nam bida ase
ade a yɛkyerɛ yɛkɔ ho yɛnkɔ ho masa obi bɛbɔ adwiri bi a ɛnɛ mempɛ sɛ mɛkɔ na ma mentɔ adeɛ mmra ma mentɔ adeɛ mmra ɛnura ne yɛahu no a ɛnɛ de yɛhu ɛne yɛhu o yɛkɔda na nsuo mu nae ɛne ba yɛ nsuo ntɔe yɛkɔda na mfuturo na wɔ hɔ nsuo ne tɔ yɛ ante yɛda yɛ no mfuturo no asesa aba bɛyɛ atɛkyɛ biribi signal sɛ nsuo yɛ dɛn atɔ nti nnura ne yɛ nim a na de yɛ dɛ ɛhu paa that's right ma mentɔ adeɛ mmra abusuafoɔ onyankopɔn hyɛ obiara mɛduru new bafan herbal mixture ɛne new bafan herbal capsules owura bafan sɛ ɔyɛ abɛdom ghana bafa deɛ ɔmfa bɔga nyɛ so ae sɛ sɛ saa yare a ɛgye ntra ha yi ɔte bafan nka ne ɔpɛ bi de ntira fa enti na ɔntumi mmɛn asantema mu no ɔntumi nhyɛ da mmɛn ghana ɛfi sɛ the lion king ɛwɔ bibidurom bafan ɔwɔ hɔ enti gonorrhea ɔmo frɛ sɛ coronavirus ìdí ní ìbá yàrá ní ìbá numa pèdí kàmàkàmà corona ó sì ẹ̀fọ́ ẹ̀sẹ̀ wọ́n fa nyẹ ẹ̀yẹ whatsapp status mẹ́jọ náà ẹ̀ka corona ọ̀sẹ̀ corona wò ìsẹ̀wọ́ àwáyé o yàrá mi ti mi mọ̀ nídìí báfa àti mi nǹkan tó ṣe ní nyina ẹ̀yẹ ti àwa báfa àti òye nípa bí yà ọba àbí àdùmọ̀ wọ́n dá àánú àsọdàyẹ yàrá biara ẹ̀wọ́ asase so ọ̀ka nípa anásẹ̀ ẹ̀ nípa bí yà báfa àti ọ̀wọ́ àánú ọ̀dọ̀ bíntì mi ntú bi yàrá ẹ̀wọ́ ní bebree ẹ̀dọ́ọ̀sọ bebree wúdi dín náà yẹ fún mu kẹkàwó ẹ̀dùn tó ọ̀yẹ́m náà òwúrọ̀ mà ní wúyẹ bẹ́ẹ̀ma wúti mi ntwa gya bẹ́ẹ̀ma wúyẹ àgbà dàbírídjọ wúyẹ obi a wútúmìrì ká náà wọ́n tẹ̀ so nneɛma bebree náà ha wọ̀ báfa àti mi nǹkan tó sẹ̀ the whole Ghana yẹ buroni bẹ́ẹ̀ kẹsẹ̀ nationwide Ghana nyinaa tọkuru bi a bẹ́wura mu a yẹtọ̀ bibiduro bi a báfa àti pọ̀ ní kyerɛ hɔ wọ́n kọ́ a wọ́n di yà á dẹ́sẹ̀ yàrá náà ha wọ̀ no to saa yàrá ni di wọ́n kọ́ àti mi pẹ̀ báfa ẹ̀dúró náà ẹ̀sá saa yàrá wọ̀ yìí ẹnu ara sẹ storekeeper no onye ahụ daa no sẹ ewu ọsẹ ẹduro ni edu oyi ama o tó ọkyẹ wọn amammerẹ ni amammerẹ sẹ ọbẹtu mirika no akọ akọtọ amaneɛ ne sɛ ɔbɛnom wọn anum a onya ayaresa obi tumi kɔtɔ ẹduro bi ɔde abesi dɛm ɔnom da ɛbɛ de ɔtumi anya ayaresa bafa sɛ amammerɛ no ɛne amaneɛ no amammerɛ ne sɛ kɔ ne kɔtɔ amaneɛ ne sɛ nom sɛdeɛ ɛhyɛ wɔn no yɛ ne saa pɛpɛɛpɛ wayaresa no nsa ka onyankopɔn sɛ ebi a na apɛndo so pɔtu a 0553 511 501 0553 511 501 and that's 020 0208 233 058 0208 233 058 when the buffer the number what they edit my friend or better or better baby or no baby to do so good after they call GB1 for Australia I feel ensure better to the medical signal say ensure better to be dangerous ɛɛtɔ nyina na mframa so na mu mframa bɛtutu nkurɔfoɔ bebree dan ɛso anaasɛ ɔmo nkyɛnse bɛtu bebree ato agu dabi amekɔ so ɛbɔ nka yɛ mo nka sɛ ghanafoɔ asɔfoɔ biribi si a esi wie ansa ne yaba bɛka medical ka na fidie so dada so obi nka yɛ a ɛyɛ deɛ wate afiri mɛdɔ ano eti sɛ ɔda so pa a ɛnkasa ɛbɔ nsam wankasa na wanyɔ nhyɛ yie nti na GB1 ɛwɔ ha ti GB1 sɛ mɛnka nkyɛw sɛ wo a wodan ɛbɔ so no wa signal nsuo ne tɔ mframa ɛbɔ a na nkyɛnse wote nkasa nkyɛnse ne wo so bɔmmɔdenfoɔ ne kyerɛ GB1 wɔn aso ɛyɛ GB1 ne baabi aso mu wɔ kuro bi yɛfrɛ no akɔm no so wɔ ɔfeso road baabi a custom barrier no ɛwɔ no ɛhɔ nom na akɔm no ɛwɔ bɔmmɔden no ne GB1 ani kita ho wokɔ akɔtɔ asase a GB1 no ni asɛm na emu osi na bɛduru lintel baabi a ɛbɛbɔ so a ɛhɔ na GB1 bɛbɛ mu mepatɔ GB1 mo numbers yi bi ɛyɛ 0540 12 32 12 0540 12 32 12 and that's 0243 577 283 0243 577 283 where GB1 Industries home number and no Medwadro Major 1 and so as you here Operika se America be bintra ebi ana ya sofo mo peso esusu duma wo wi ase aba ya duma ba na so ye obi wo ho a ɛsɛ wɔyɛ sunsun nanso bank manager wobɛyɛ bank manager asɛm no a ɛnkɔsi yie ma wo nti mɛdɔ wɔ ɛsɛ ɔde watena ase abusua yɛke ɛho sɛ yɛana baabi awu sunsun bɛɛ na awɛ ne wiaseɛ the whole world ebi si da so obi bɛtena fidie so aka kyerɛ wo sɛ wopɛ sunsun abrama wɔnam nyɛ sunsun ma ebi ni hɔ gye mɛdɔ wa medeɛ me se me wiase a mebae wɔɛtɔ so a ɛnwɔtwe nie sunsun dwuma na mede bɛɛ me wiase meba bɛyɛ
enti so person so bi na anantia bramentia na awurade fa so mo a ebi na wo ye sofo opedom e wo so dem bra to me no bibi o hwe at force asusu bi abra ebi o wa ye adwuma bi ana wo ye adwuma nkoso ma bra na me mo a me number 0453 011926 0453 011926 and now 0272854387 0272854387 when the numbers are really dima offer a befa when you ko position me da se nana say ya wo amamra ne amane no so enche me bia me phone line no anka ne no na probia wo ensu ada ho edu brada ya se ensu we ne da ya brada efisa da no de beda ho no ada de hu se ensu we ababada ho na ya brada enti sa brada no e ensu no ho megeda ya konsu no asase we say yankoso sa asase yankoso nko ya dwuma fiada chase sa ebre no anasa sa mre no ni e wo amamre ne amane ni e di su pepepepepe enti sa yare bi beba to me nu a e wo nsuo no no wo yi ni hu adi wo si obi so sa ni pa ne e fe no konfo no wo ba kro no no de amane bi aba beto se ebi a to me asu mesese yare we beba wo yi masutre o se hu asem nie na ma mentwa me homra me kwaje nkrato na me ba me beto asa akwese Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana tuminyarewa Na wa mama wadi ya suchai Usisi ya uya Bafana eba mischa Bonoria Sasa brina maya ume Bafana eba mischa Bechimie Handi dasi Syphilis munamure Abibi duro mujata Bafana eba kapso Unum kapsos na unum mischa Bafana Open phone and num, wouldn't feed me no jay, and what you be at me num. Now, Bubbo beer, Ubenya Baffa Mr. and the capsules or my mobile beer tonu pabia. Kai say, a drain young mamma for when you feed me no, and mapping for, and no bad time or money banner for. Baffan, would Jidiajo Nkwan. A drain, Food and Drugs Authority, I shall not jet to say a year. Tell it a honey. I had it. Come up. Akata wine. Akata wine. That's say. I didn't say when I use you. Not a forklift dear dada. And only a juma me the bed juma. Na me betri no. And then chance in each channel. I am a day. Eh, I say, oh, tell me you in a job be a board and someone on a crowd. Or the way was if I took a damn fin. In so to a bonus shower. Chama boko dear. Me say, my pocket is down. At the international contractor. No boss na minu e buy I was chale ensuo to a be se shower roof ni nyina anye Papa what that GB1 yeah say rain go away come again another day unse na no o buy me ma IBR we are okay aside IBR no ye wo Alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de enyina nchen kakra say the abebom sonko kura ne say ye wo emboss and you also me to me the number and boss. There be we safe. On the board down so a papa and so too. A real bull, a pick and pay. With him beating. and mo patches is a midnight be said Ye free be re-roofing. Sa re-roofing no. Or bepo more than no my inspectors at the car quack check it. I share a year in near carpenter ni the ball would dinosaur. It's answer. A sign. A dear near sign. A sign and a say. O cabin shemu. On your home. Sabato. Na abatum per flip. Na de a torrentum be abatoso. And now how be abatoso. And no any friend a sign. What sign is saying? A sign at him will be a bugu dem. A sign at him will be a co or how be more. Ompe. A sign etimi mo bi ko pie prison a sign etimi etwa obi nsa a sign etimi me etwa obi nan a sign ti obi agapade nyina ahye a sign ti obi ahwere ne kunu a sign ti obi ahwere ne dofo bi a sign ti obi aware asɛn a sign ti obi akwa abrochire ama ya san de naba what sign is saying miss me sign is saying we adwumadie bi a yɛde brɛ wo Kumawood TV
a yɛsi nkonya na afei asɛm a ato pɛn a ɛde atɔrɛntɛm bi abrɛw no yɛne watena ase na afei yɛbooboo ho yɛdi ho nkɔmmɔ na aboa yɛnnua bi a ɛsan bi nto no da na ama ɔno nso ayɛ ahwɛ yie sɛ ɛsan bi ato da na ɛde wakɔ situation bi mu ama ɛnɛ watumi afiri mu a yɛ invite wo sɛ bra na yɛne wo ntena ase na yɛnhyɛ experience together fa number yi na frɛ sisi a na yɛne wo ntwetwe ɛho nkɔmmɔ 0244 294066 frɛ na ɛne producers no ɛnkasa medin ɛde Samuel Kwabena Dako aka Sam Dakos betim so afrɛ me Steve ɛsan ɛtumi tu obiara Bafana kama sama mami Bafana di masama mami for me damase wa osompa amade asoma ye ne yeso yesomo ye nyina na ye boa ye ho amode wa ye ne ho damase bebre amamre ne amane ehun dwumadie na ye die ye nwie ye besa to so next week if you say amamre de untimi fada krope enka se ma wi amamre aha entimi bie phone line no e de atum wa asem ka to so bi anasa asemisa bi obetimi abisa isa na na kan sem bebre ewo awarem eno de ewura aware sem kakra sa ensa na age wa awarem no ade enti na age ensa 0200 603 0200 when me phone line amebie oso baso a me fa wo na me so so ma me o baso a eya adwumo fidie ne kakra ma sound na mera from hello abane kase wo din ne ba bi akase free yo penyi ko ba amoni ko amanka be sacho abane ko bra mo papa na o ta say yibebe jazin no awu yibebe jazin no awu no ko penyi da mate wo djuma da amoni ya da se moro koro ano ne asem wo to na wo de fi abotum Kenya makada masama na mum ko be sida na bi fara ko nsu ma ko bone nsu enwa wo ku be bi aba asamo so enka no na wara he inugu enka na wara wotum gotuman aworo wa hine mpin funo wala ba gudu obi mutu wa woro mpatu obi aworo be 40 years 50 years wa ka woro mutu fiara and to conference to na mamla ko yan won farinti what is since mo ho ai ata so na kita ta ko ti suro kwa na obeye yu wa de ko be din suro no de ya won wa de no correct be din suro no de ya won wa de isu awon de ni isu owo isu mo da le num se nsu e ko tun mo bia num su mo da du ngori isu de ma de ya bra no nyu obani ko da mo a ori ana no e se be di ya da ma fi kwa manka sesechere obani ko bra mo a hello Maybe she would dinner baby akase. Hello, good evening, Major. Good evening, Papa. Maybe Nana Hayford, Mr. Tamale. Nana Hayford, Tamale, the Pacha. Major, Michelle apart for him. Yeah, Joso. MTN, Blanken, Wakasa Yipam, and Yadi, that's it. And then culture practices are more national. I thought I saw you. That's it. Now, women, baby. One say, Bible cares, baby say, or say, one hour or so. One tear the home, a catcher as a follow. And no correct. I catch a share the sanity. We are not out, we could wrong. We could very well quanta the house. Now, ya bought a mamma to say, the kid, dear, fish roll bar. Would be sound quanta one and shooting with the house. Kid, the other is all bound there. A man, ya, mam, dear, where that room war. Now, kid, now, when you're from Shua, I'll be do Johnson one walk a meno. Or once I cannot see after. Wow. I may a man, and I did piano. You surely one man the jug or fine so. Indeed, so would you are, and it's so one day. I saw it to Marco. Wow.
na nti sɛ wɔndi amanneɛ no amammerɛ so na woyɛ asoɔden a wɔnhwɛ na wahyerɛ wo nkwa ɔmo nso bɛpia wato atwene saa na ɛteɛ ɔbɛkyerɛw sɛ wɔahonde se ho mo ɛyɛ ɛnti ɛnɛ adehyɛ klaase no a wɔhɔ nyankopɔn nhyira no wate yɛda ase na ɔnhyira wo so ɛne wapamfoɔ no nyinaa yɛda ase papa nyankopɔn ɔnhyɛ mo bɔdie mu de wate amen na sɛ nnipa te mo ase adi mpɛmpɛn so bi a yɛbɛbrɛ nnwuma bi ase kakra na yɛho atɔ yɛ kakra bi yɛda ase nyankopɔn ka mo wate amen yɛda ase hello bye bye hello abusuafo number ni 0200 603 0200 wey ne number yɛde di dwuma obi a bɛfrɛ bi a bɛfa wo yɛ ɔbɛka bi yɛgye tom papa ɔbɔne o yɛgye tom yɛnsom mo nyame nhyira obi bisa sɛ na tv bɛɛ ni ɛna nkoa ne ɛda a mede akɔtoɔ ayɛ Kumawu TV tv a ɛgye ntere ha ɛwɔ the whole world hello abusuapani wodi ɛna baabi akasa firi mekasa firi nkɔkɔ fra mo ase nkɔkɔ fra mo ase papa wodi no wodi di Sadik braka akasa oh Mr. Sadik wantimi anyina osoba so mefa 0200603602 0200603602 when the number me di dwuma baby abɛfrɛ free bi abɛgyew nyankopɔn hyira nana am say me bisa question bi nana no yɛntimi nwie nti obi anya ma so de yɛntaki sa opportunity na me mfa nche queen na me bisa sɛ enkane no na yɛwɔ amamra ne amane bi wɔ hɔ a yɛse kuro wei hello Apani kase wodi ne baby akase free. Your family name Chibosi Akon. Hey. Na Chibosi Akon de minimum ne ya na say. Okay. Yewuni na Chibosi Akon no ba city so ana. Hey. Nana wada o na ada no waja TV so ba. On say ye juma no. Sabio ye ba so na mpani fo bibiri kase ase okoton ho. Oya konfo no beton ho afidie so. Aha. Enasa aya so na kwakubo nsam so aton ho a. Eno ya bone ana. Obi a ni na juma. Okay, medase. Obi a me chia no mabo abaso. Medase. No mi ana wo no so me bona abaso fa wa kasa kama. Nyamesra. Me kan se e wo se odi ya mamre ni amane so. Sanete. Wo ya twatwini eno na me ama ye ko ahotie no wo hawo mu no. Ye hu na mane. Okoka obi ka se e ye bosomsem. Mo eno nti no sanko fa yinti. Medase. Me bega me kama Ghana man. Otie ni se ya mamre ni amane no. Ni so me bebo ayi. Medase. Ida wasi bebi. Nyamesra. Nana Chibosi Akon na wote ne nkan. Formally no ba. Hello. Good evening, Papa. Me pato di ne baby akasa free. Abdul Salam ni Kechima. Boss SP. Ete won kache. Na program na biti mi kakra. Oh, one pa. So to for hanjama. Kafra. Network ni fe ni. Medase. Boss SP. Da matine do pa mo boy. Amen. I'm going program de manya do do na anti da ba body na pamo. Medase. Na yankopon mo no mo nkwa de bia mo tumi atna so atechirese. Amen. Na area say no sanete enye bi obi epe no obi nso pe. Sanete. Na anate bi obi nim no obi nso nim. Eno kre. Na obi tell na dwe na no de enye ta it doesn't mean say yentofa. Dabi. Eya botre. So Medase. Eya disianso. Medase. Bi unim no obi nim tra. Sanete. Kenda matine do pa poko. Abdul Salam. My boss has been for the show. Nyame Osrapa. Abdul ya kasa medase. Hello. Good evening. Good evening, Papa. We didn't baby akasa free. But I'm kasa free akaka. Hey. Nini ana enema te say. Roko na so. Nyame ti ase.
Wodi no. Mbate family ya boa. Eja ya boa, yanko e. Kaswa. Medase, yanko. Yo, nana kamepa na kasa na number because they are confirmation story no and na kamepa na kasa number. E fa pa, na the number na betu jawai. Mbate yo. Till the time chuku, or the betu jawai say ah. Mbate. Me ba tawa o be ba me fa my ready. Hello. Hello. Yo, obi anya maso nana obi bisa number. My mistake. Na say nka odi card number neto. Ende ehia pa. Nana fa number neto. No 0553 0553 611 508 Nana kutabo de masa. Hello. Hello. Papa ne kase odi ni baby akase free. I'm Pastor Sadik na mi anu. Mo Sadik. Kaswa. Medase. Pastor, mi imagine play a time one thing. Hello. Papa metio. Mi imagine that time one thing. Ya sibi. Ebibi nyamesomo no. Ese ni na mo time na. Omo ifumu nyamela. No more amambe ne mamle mo de papwa. Bibi aide ekopete. Entinde ya hunya ne so Kristo ana kremuna. Elmin chesa amambe nimbi. Entinde kwa maje ya mo katwa so mestre gana fodi na ni atisi fodi ni krefusi na se. Amambe de yen kunafo. Medase. Ntibagi se ya Mr. Sadik, nyamisha. Aka me two callers pe. Oba so amefa wo. Onyankopon nsa. Abusa ya ka mamra ne amane no a, mo fa ni agro. Na na fase no. Na nka kro bia wo eda de ya communal labor. Eda ye tusi ho. Esiesie krom. Etu be ko kro bia na kro mo ofe. Hello. Hello. Oba ni kase wodi ne ba bia kase free. Na je. Ya je o papa. Mpate me kase free ama samai. Ama samai. Efe me kwabreje. Oh, ora kwabreje. Medase. Mena mi bisata amamre no enu nana menti emenka wo kire me asafo de no mu kakra kamejade. Ahe for asonafo de. Maka che o say nyame adon next week. Sa topic we very broad. Enti enya mi kra, enti nya botre. Nyambo next week no. Ye betreat e no nso. Medase, akwabreje, nyame sha. Aka me one call pe. One call pe obaso amefa wo. Nana, all of some American. First, in Kabeko Krobiano, your butter room. Now, maintain your mebiase. First, and now communication cry and young co yeno. Hello? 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 Obani, we didn't maybe a casa free. Hello? Papa, meet you, we didn't maybe a casa free. Look, I family to do what you because you are for one number 2. Kusi what more number 2. Medase. Yanko. You are trying to say, I'm not running. You kill it, you know. I'm not what the king I want to look on. And then I know and you want to go on Kata. I was from Bayern. The one by other two and I'm more than one consultation. Other fire is good. I can think you good. I am this sorry, your friend. No, I can't tell. More of a cook, I did the bag. And then see, I'm not on your pillow. Omode, OTPN, or one of the Bible in the Bible, jump the Tian and go special. And then more on your telling you, our mother, I don't know, OTPN. Medase. No matter 5 computer to the Abandon OTPN, so you're tired and I'm doing more. And then I know I'm on the threat, you're the one of the papa. And I'm here, Medase. Medase. Papa ni nyame ensa.
When I make a trade, maybe my phone line no. Oba so amentime eno nkasa me be pon. Nana, asem na make very serious. Correct. If you say enkane no krobia timi bodaru, ohini bi owo krobia bodaru. Na Saturday no, ye communal labor day no, obi anko ba bia. Bon samranti atikatem baby ato o man no bola egu no, yesiesie ho ni akra ne kama bola ni ahye no. Baby efi wo ewura fufufu ni adodo ni yesiesie kro. Nti wo ban se kro no mate kama. Enayi ebi ni wo baby abiu. Enna sabe obi gina baby aka akwa mu kura na obi ayi be ma. Ana oyi ni ba no odio sogu ekwa no. Wo ti ase baby ente. Se no esuro ni obiu. Ehu ni ho. Esuro nsu ni ho. Because sunsumu a na nka bo oma bia ho ban no ye twa fo mo so. Enu nti mo so strike back say. Se muni mu nyansa be mo ho nyansa by force. First nka bo so obi awu a na nya akokora na ya brewa. Accident na nka bi ni ho. Ko fa na. Enayi obi tuka se si ya obete abra. Okoya wa mabio. Adentira eja timi hwe obi ni dam na no ahye ni ensu oto ne jasa adam ensu otimi numuja how possible abusiafo oba de ensu obi bia na na safa number ne to dwabio 0553 611 508 0553 611 508 where nana usu the historian the number eno enti wa open nana usu number bia schools no private schools and government schools first na nke wa bi a friend culture say culture na ni obi o ma tene no ti se mo pesa mo nkora na hunu amamre ne amane ene asade ne de sese ye ja to nchen a mu invite na usu why ready ono ba be kasa negotiation mu invite na ono mo ba kasa onyankopon sha me pa to me the program no ekọ awiye onyame so bia na me sha obo say yabato so amamra ne amane num yabaka kwa kosi baabi ama so ohunu se ewiase we ena okwa bede oso nchia achia me nananom nana ayerebi asafo ahemfie me nana wadawoma onkwa so nana yaw ekoko otumfo asehene sepase nana onkwa so ana me nana kusi wasase so na mete eya asore ewo sokoba petuda nana kusi nyame Israel mechia panimfo oga na nyina susumfo nyina mechia mu nyina mu amene mu ye adwuma last year amene mu ye adwuma nyina nana togbi havo habacha ene panimfo a moba nyina mechia mu nyina nyankopo Israel mi amedi adwumade ho chia me medin Metro Prophet Charles Opokudako me number is 0453011926 0272854387 Wait a minute, numbers. Bafana kama sama Bafana di masama mami Bafana tuminyarewa Na wa mama wadi ya suchai Usisi ya uya Bafana never miss Bonoria Sasa brena maya ume Bafana never miss Handi diasis Syphilis munamire Habibi duro mujata Bafana never capsule Unum capsules na unum mischa Open phone enum Wouldn't feed me no jai And what you be at me num Na bubo biye Ubenya bafa Mr. ne capsules o man mu ba bia tonu pa bia kai se adre nya mamofra woni mfie dumienu e mapemfo e na obatan a o ma ne ba nofo bafa ugidi aje wonkwa Adre Food and Drugs Authority ahwema gya tum se eye tale ti ehoni ade come up akata wine akata wine so I say when are you so na se forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma